condom na ye use no condom na ma we infection eno na te share mase wa bra na minim ti na nsu ogume mame oba matena si ye me pa sho tena si condom ne wan hia na wa bra bibia sai ni ho ni nyina condom eno na chire no aha nti eno na chire de na mu hia anda saa na eno no uwi ade na wo ye ti ma ya we ne ba na me ka ho asem na wo se eno achi aduru na wo fa me mfa aduru condom na ye use no condom na ma we infection eno na te share mase wa bra na minim ti na nsu ogume mame oba matena si ye me pa sho tena si condom no me pa sho etie fom fan cheme mesrem yesua de wa ha nti nsam bi wo ho asade etie ne ye beka na nso de ensese meka no mefra ho ntoma ete ene ka wo ba ni me pa sho wa bra minim mame wada romatobo mesrem bisa na wo kwa adwaye a wa ho siesie mu nti wa ho bibia asada me hu se bibia ti aka me ho enam ka se nti wo kwa adwaye na wo kodware a wo ba wa hu siesie mu no wa hu bi saada me pa sho de jo to aso nti wutimi se share me ho no eche be sen last 2 years mu nti last 2 years Christmas ni mu no ana ono frame de too many se de nyame ado wonya adwuma yi nti ohu ne se wonya bibia wosi wonya bia nti wo srem se yenyai we na ye use no na ye plane de we animu ana msemate eno kwa na me ma me yare nti na mentimi nya ma mo nko nti ne ho to no last year January na me call ne nchen free last year January ko nde ni use hwi nti mo no March mo no de to many say ma me to boy ebra wo ni hia na etwa to montam take akra adwuma sem ne ade no wo san ne ko hia ye no na emre be sen anase na bosome be sen ne ba ntemu last 2 years na ye jai we ni use no ni 2 months 3 months ansana mo san to aso mo ko ne raw me pa twan enti ade no metewase a na eka wo ba ni mu ba bosome miensa ebro isa akra enti ba bosome sen na ahwe eka wo ba ni ba bosome nwochi bosome nso ko bosome nwochi mame facha mi se mi bi sa o sa semwe na osiesie ho sen osiesie me ho pa ena wan hu sese na mudi agro ni wieye no ade ni wan hu se ni be ma ne ho na wie no ayemre pressure mame mudi agro ni wieye no be ma ne nso hu se ade na amode bo mo ho ban ne ni ho biem me kwa bro ma adwene asie so no talk to me tell me something mudi agro ni wieye no da bia wo wie a wo hu sa ade ne wo ho me pa sho na wo ho bet na no nati ena me pese me kire se atia baabi e ko ye no ho ne ye hwehwe no baabi e kikira abo ho na ye san ne tie baabi e kikira abo no ho na ye san no baabi ade ne dan so afanto ho a e frito enti wadi agro na wie wati ase wo wie ya ade na fa bi ni ho enti na wo susu sa he fa na beko ma adwuna maso kra enti infection na o ka ho asem no